Yada say yamwa kwa baby Adom TV Badwam Afisem eso yada se multimedia at 30 yada mo say papa se muguso ekra yemu so yemu mu afi na mo ba no ya prono so bia bia mumra na yebeje mo fel so bebo modwuma ana modwaton de no ho dawura mamo amunno mo ho yema mo akwa ba yada say Medimafo amankwa tamaklo ute adwumi ya etwa aguo ya that's one who near Edruso Dr. Time Daso. And I who say ne hospital no penifo di aye nwumo ti wo de won tehwe kura na wo de tie nwum no mu asem ya wie nanso ade achi bi anipa foforo be hwe Adom TV nti ehu hia se do be se sisu bi ne ne din komo do ga no pe mu ache mejo super da bia boko de nyankopa Adom adwuma mu so ya adwuma ye boko pa ayaresa no so okoso enya asam kitoa edenya me ase da bia me kase otufo nyankopon ofre me a wa make wrong choice last week Thursday my be in a year by Bible so me miedu ni na omo my ni free UK by na someone say na yire no onyaba by Albano oba Medimafo say obepeba ye check ye na our fibroid na na return ticket ni ye 1 month tab na me ka say no me jinema man say or said the obetimi are extended ticket me to 2 months because fibroid no me the 1 month man na efri ho na another month ye di anim no nyankopon ade nyinsa na atowaso na dia efiri manum a meka aye no oba 1 month fibroid no call anano Thursday na omode wo maseda eba ye say ampa boso me ba ko no twa mu a we ba ye 2 months na me say ye no oko hospital doctor just say nyinsan aba betum me ka kire wi ase nyina say me ntwa nkontompo nkire obi biada and I might be frame from Volta region. Bear 2 weeks or did ne papa ba ye, na ye prostate, de catheter, as shan a bear mem. Now by not me ye interview. Me catch and sanka all my main machano. Nana also open them to my doctor, one of my doctor, no, your friend Dr. Abed, and a fair no. And offering me catch them said, Doctor, yes, me and me baby dance your mom. Because of some me papa coffee says this pepper. Yam for way uncle hospital and kwanku or no more says this now rubber nankasa because of such speed ya na war a woman the Johnson into a year or no from says this to 2 weeks and of frame ono adwon so fa ne beemem die mi kire ye obi a otwa nkontompo de mi ka kire ewiase nyina se onyankopon bo soro bo asase ene de ayaresa doma chede adom me afia meta ka asem bebre wo ha se na nyame wo senti ode mi ba be ye wo oman ganam se nyame nim senti a enka me mentiase mena na ye de meto no mena na eye adu jamfi na odi ambonwere amapehene ye to no bedi mako edu mienu mena metoso du mienu ka chire ni edu mienu nyina no du ba ko aka nyina ba akokora ntiase yes na mena na onyina badin me kai ebre bia na me wo sahwi because of my life in dodo no me suku kom me ka say ye betwere BEC na me kodi pa na nanka kwa ka me na me da wura ma de akin ya ye ba ya na enkran ne afro me ya na obi admi say me nka tiatofo ho enna me te ha me mfa me ntwa nkontompo na say me nka asemo a eye nkontompo nkire wo biada me ye no kuradifo firi me mofrase ebesi ena ye nemme de meka bia eye an me se
Ewurade ede ayaresa tumi adom akyade amame. Ewo bra na mani enna me ho so na me koton me mpaboa wo bokina. Na me ka kire oyare ni bia no pay ne TV da Adom TV se onka na komanto ne yam. Ebi a wachinchin ache, wakom ye bebre wo yare na anko. Ebi a won so wo pe eba. Onyame na me so oba owo 58 years. Ya na watwa bra for the past 15 years. Ewurade nam so amono so ne nsa akaba. Me se ma wo duro no oba enye numbe wi bitua bi se bi de bitafre bi. Oba na yade a esi a wo kwa wo ho a ye bema wo time ni ye de yi enu afiri ho. Ye yi wi a awo duro ankasa se me de ma wo no Ewurade nti eye bosome baako. Bosome baako no se efiri soro free fam efiri asase mfimfin de Ewurade aka na waka. Edron so ati se one thought wo de gu wonum guna. Wonum wi a na wonu kunu hia bra wanu maduro na de ewom ne se mu hia baako time wanu maduro na mu hia biem baabo so me beso no na nyinsa ba betom anopa wo hweme ebi a wo chika se wontumi nante wo widie mu hyehyew wonamu abu wonsam na abuo stroke na achewo ana diabetes ana pressure mekasa yare we mu nyina ye entity case anopa woni na enhunu ade mekasa last bed 3 months and the lady be beyen santrene wo madwumem ho on the doctor ebra all better manim no na onianum na ekurukura ne sa omodene ba all be 42 years oba no wo hwe apart from so wo hwe ahwehweniwa eye grass ne nyina chi na ekurukura no wakati mse doctor wani mama bay memfa me grass enkofie da na me show one of TV station bi wakati mse obi a ohye spectacle edeba hospital anopano Ewurade nti onfa nkofie ebra me hwe ni wie ya na manim ni wo yi grass no na obubu mugu me table so na me hwe senka obetiem afrese oni amumeso ne nsa ba wo yiye obubu mu wiye no na wono asore na onante na okọ anopa wani nhuna de a Ewurade nti uba Medimafo Herbal Hospital wani behuna de me free Adom TV me kwakọ trance ene ye wukuada nyame ya Adom echina ye ya wada echina mesan trance e wo pokuya se mayira nyame ya Adom Friday e premium service Obe friend will book your appointment 200 cedis. The ama premium service you book your appointment is say and no nipa bebre. You will number your fapim. Ofra no what you 200 cedis. Na your mouth code, near mouth time. Time ya be ma wa wa beti ma change time no akoba bia wo pese sa atam de na wanya kwan aba. Eno your appointment and we Fridays echina metnas ena metnas na me ka kire oyare ni bia wa chinchin ache oyare ni bia wada de mo ache na ba mobuo na ohun de wonye na wa chinchin akomia bebre se anope o mepie mo Medimafo Herbal Hospital ye branches eyemi enu Kumase ye bu akwa agogo ekra ye pokuya se mayera sabre Kumase fo atnase ye hono ye nkase enne de ye holiday ye nya adwuma holiday nyina ye adwuma ye ni da bia weekends da bia ye adwuma enti be pie mo wo Medimafo ene se wo yale na wo de da so asa empanyfo since monday na ye chichedin se be queen na bodin fatana na eye akono nya akwanko anu ase enti se wo ko Medimafo na wo anya yale sadia na ehi biem na oko because Medimafo ani ama wo when biem betim edi ama wo be piem wo Medimafo Herbal Hospital doctor say gi sadia wo ana de yesie no na ontumi anopa wungui anopa yensieu na yare na how yare na etiti wodi a ayare safie nyina ye Medimafo Herbal Hospital ho ne bia ye mfa poma nkura mfa nkofi biem anopa bebre ho a okura poma eba Ewurade tumi nti obekofie agya poma no hospital ho bebre ti hwi mu
Anope ewurade se menkan kyerɛ sɛ hwi na ye pia do akɔ Medimafo no wonsan tena mfa nkɔfie poma na wukura mu di kɔ Medimafo no wonfa poma no ensan enkɔfie da be pie mu wɔ Medimafo Herbal Hospital doctor we pa na ewurade ama ne tumi a wɔhyɛ nansa wɔhyɛ nanan wɔhyɛ nanum nonsia nonso kan ne brem pa wonti na doctor fo nyina ma no abodi doctor time da so be piem ewo ho anopai na doctor o de bre eto yare so doctor o de ne bre to so a onni nkugu esan se awurade ne yare safo esan se awurade e de na babedu ba bi ya ababedu ntino me catch se anopai wanya soro ku yare wa komia bi asa eye asa enye wotifie wa yeti ase wo ne nyina ne se wo nante a bo se wo nanu ba ko mo odu chen ba ko na wo twi wo nanu ba ko no wo twi ba ko na se onsa no ba ko mo odu chen ba ko enti wo kwa bo se wontimi mpagya wo nsa yie ne senti ne wontimi nkɔ adwuma wadwuma kora ye yi wadi afrem esan se stroke na etete wo ene eye bukuada mehye ohwefo bia bo se wo be pie Medimafo Herbal Hospital mesha una wotwepem ewurade ntu betimi asan akwakoye wadwuma yes ewurade ntu betimi asan akwa wadwuma so enmani ya wano na achi a doctor se menkan kyerɛ sɛ eno ye enam akomakom miensa wano no ebetene obu ha wanya stroke no kasa kura ho ye ne den ontumi nkasa osan yale awrefie o kasa onim baabi a onnenam ekura wenti na onyankopɔn adom odi Medimafo abre o my God na nyina se obi bia da bia mekam se Medimafo ayate se kobri wo na Mose man so e wo sere de so no obi biara wo no bia ka no opege na ni hwe saa wo na onya enkwagye be piem anopa meka cho se obi ho waba hospital wo ba akomienu ne ho entono me pa cho ene eye 1-on-1 oba besia the nation's doctor echino so ye Friday echino ye ya wada bra na adnasa Friday book appointment 200 cedis na bra na me ka kire wo se onfa yare ma ho mfa nkofie ena wontina hwie mu emfa ma ho emfa nkofie agedi ya wuo ana yesie no ena doctor ontumie se wonwui na yensie o na yare na house wo ye bema emfie dunie wo ne wo yire ntimi hiada doctors 24 hours wono wo yire betimi ahia se na bema no afo aka se pen drive so a doctors 5 days wo pese bema no kese tintin tetrete ana be piem enenum wo awunya size ya pa na wajai edro no yusu be piem wo Medimafo Herbal Hospital na menkyere se ampa awurade de yare nyina tumi ashe Dr. Tam da sonsa agede ewuo na wamfa nka ho ano pese wunwi na yensieo na yedikro se nansanto enenan ento esan yare ntidia be piem me ka kire oza lat no me ka se Nyagopo ya Adom on the 16th of July. Yedi ayaresa crusade wako PM ewo takwa Central SDA Church. Okay. Takwa Central SDA Church. Ampa ya ebeja obu ha oye de na ye ntimi mpo tamano fada ntoka mumba. Enso ni pan side pan ohia ayaresa. Yedi na ya fo atu incredible organ ha afi yeni ebeto na akwa obi bia yade ye number yede di djuma ewo Medimafo Herbal Hospital opposite Anopay so wo fra book appointment no waba Friday premium service and now wo fra na waba echena so Dr. Etna say 1-on-1 ya 0244 77 4282 0244 77 4282 0500 72 7215 0500 727215 oyare safo ni ewurade na onam Dr. Tam da so obesa oyale ya da say Dr. Time da so na wotene nka no medofo frɛ no bibi kire wadwen ewo mu ana wa frɛ so amo ya reading no frɛ no a ono ebedi enkomo na yentie nkai boy yen hye no so GCB Bank
gusua no one stakeholders no kasa se wo mo ye update enti no na hu behia se we ye shareholder wo GCB bank de a no wotie nkaibo yi amaye se be ya won ene mo som no wa yonkofo no beko yie ntwitwitwi bia mamunti ehu hia so betie ne yie wo mo ye update wo won mo ne mamu se be ya message no ankasa na obenya reply bibia emu beda ho fine wo telephone numbers we email address ene banking no ho ne nyina nso ebraso se wo se wo call GCB bank na won mpanifo kodin se wo so GCB bank branch bia wunimu no kɔ ho se wo ye shareholder nko ade na won won makodi enkomo na won website www.gcbbank.com.gh na won mpanifo akasa se no mpese bibia ye simple ede ema ye nyina nti Mr. GCB your bank for life.